for a Mobibia, Jumobibia Kwaba, about African history and heritage TV. So, and also most for historian Ajimai and Asabri Magia Kunwei. Na Senia Yedi Kambo Kase, Achremono said the Abakosem Ebechitre or mine. The Abakosem be patan tokwa, the Abakosem assisi tokwa. Nipa bibini ani nye Abakosem Kankara Ghana for ye ninye Abakosem Obiko University cry or koye history cry as ye dear subject na wokoye. Now so bibia history home say ye ubia nim na Abakosem and now Ghana for ye nim ya Abakosem nkamentim ho ase ne ntokwasema abagana no nka yibetumi atu ase yentumo ntu ase kora na nka yibetumi abre nase na ewo Ghana ana say African history untumi nye African history or Ghanaian history na wunyi chieftaincy every mu if you say African history no ya hemfo and it the chieftaincy institution, a very important institution when we want to reconstruct the history of Africa or history of Ghana. And also Enamco University in Kusuya. Na Mosuya de na just SMD year tuma. And no one of Guswam de year tumano. Tiniame ye no medium minim say. Nyam duma na meye nti mekana anya ode na oto ayampia enye ne awo kana meti eno kra ne be mama woden awomaye ne mo me shasi a meka Abakosemi amamfo bebre toto ayampia na o madwen ye so o mayampia to ene be mama ja ebegu mabam eno kra wo ye no kra na meye ne mo because o to dum na che nkofo giswa ene ne chesa o dum na ede na o to dum na so obi am fidi ana chesa o dum no kra no obi ani se enye de na o fo modika aboma no ho wase ahensem mentim ho ase asase ne ahensem ontokwa na ne kro ne ba ewo Ghana hafa na yi na mebba prako pimu nsem atie na nkankara ewo bono ne bono east regions mu ena sabri motu bata akoho no moseme kope ehwa Abakosem ametim afaso edi apatanto kwa edi achechire oman eno so na mbua me sampa de ba me kan drobo de ba me kodom suko edi beto monim migusu a me ko nsu atre de me de abet me ho kasebo abeto monim. Yes, I may make your research now, may your blogger me tie ne keko, me call with questionnaire, me bisa mu questions, ma a need that or ma Ghana fuina etiase. Sa editie. And in Sentino, and then he found a motuasi. A brekum I hensem by ye. What the gaba woman was a brekum minor, a yen jamai for ye can ubi and the church. Kanene ye Brekum German district capital no na ewo Brekum enti sika revenue ane ye boaboa no free sampa be ebesi Brekum nyina ene de bo Brekum man no hoban enti meme sika won bi me na sika won bi dia na chese obi ne kan e oso ochima ye nya manense enunti ye nya e manense ya pa enunti Brekum ko nyasem no so Masha sia me dum suko na brano me de ne ko ene ne eba beto atifo ni na ne amedi raise curtains ana bruni be kanu ne amede pa hontoma eye se video bi a me ko hwe no abefu kasafie ntenten so ana efa Brekum eho na efa Brekum ehema ho na sembi a okoka no wo manhia wo Brekum kunyasem no ekoso o manhia no na asema na dom ahema so na hemfo emma nketwa no na hema
nketewa no baako de betom from eno ehun konwasie na sabre mosomfo historian ajema masi abdebremu enti yan sebre no producer me yonkwa ahoma no so na yenkotie asem bia ye na brekum mahima ode tom from do mahima me ko ni fie da me ni baby ote do mahima fie me ngura hoda me ni baby ote tama yewre ba no eya do mahima so be ba no me ka sa me madam ma me ma lawyer frimpon o ha ne me twafo hene on so ha na me ma o ye letter ko ma ne se kuro no wura eba nti me hia ni kuro dum ma o ti kuro dum me ko ni fie da ni do ma ni fi ba bi asi ni do ma ni ma so ba bi a ote me ko ho me ngro ko ho no mum na akwa ma abomu do ma hene se onje ne hene na ode na eba no na wajina obeba house abesom no na omonsom yewra suma omonsom no ena ofa me kan we atifo we de munyina masumo memwa enkasa inkuma so boa enkyerɛkyerɛ mu ne ya na brekum mahima ye na na mmea hene oka afa do mahima ho munyina mate na yeso ne twen ne bra ne po onwona obi bebua so na onwono ye no yenti enim waso a efiri na do mahima enkyɛn eba producer yenkwa so Ablo kuma wada wo no pembo mu asikyia ba bia wo bia maame nkyia wo pa ba bia wo bia nkyia wo ama ho ye wada wo no machia nkyia nyina se nra nka ase bi kyiro se maame wo kai wo ba bi ma no wo ba ware do man ku wo kai se maame wo be si na do ma hema so na do ma hema tuye ma yekoja wo yekobo chi do ye be fa wo do ko ma wo ba no ko wale wo do man ku maame wo kai de maame nya bibia wo but ba bia nse na wo kan nya sa na tie nga wosu wakonwa de asa do ma hene mfa ho do ma hema mfa ho eya asa ne sabi mpedua ye papa eye na asante hene o bisa nti nkasa unni maame na da sanse unni maame no buranya bere bi me ne do ma hema na akosha fe madwa ben banya sanfo ba ni monyamfo ba kokodufo ba basi otwetire wa abogye ba buroni ti se na do ma hema me no sumam na bonto ma hema ne mo me ne san ye do ma hiru su hema me no sumam ma ne wo fa ye de ne ma brawo buranya bere ye do ne ma brawo wo fi e wo biriku na biriku hema wo kai wa no ba na do ma hene ho be ka kye ne so ho kyero wo problem ma na do ma hene etwa plot mienu okosunya ba bia ye ma me do ma hema ne fiesi awote ko no plot da na namboa minni toro die ni min kanto so na wotweda na do ma hema oni bono region ahema fo be boli ti do ma be kye wo hene na wotweda ase ma be wie be no kwotana wa hemfie bonkomo ma na wo kai de ene ntiri mbisa wo se wo kai nye bibia ho maame no perekope esanse maame ne do ma hema wo so ye maame de wo kana nya no kode se woni na ndo ma hene woni ba bia do ma hemfie si woni na ndo ma hema da nya no kode we atifo munyina musemba de mfuni amkohwe yi emunsem mate nania eye historian wonwa enunti matrase sabri na sansem amohwe yi mfuni amohwe yi emunsem a epieba ye no meka bi ene se nokuredie bi te se ne mohwe yi enkoso ewo hono region mu enama ahensem aje treha nokuredie enkoso ewo ahensem mu enama didi aba region no mu a kamia ye se President Mahama
na no ne Bono region emu ahemfo ehia ewa bankese mu no ono kra oka ho asem na nya atwon hypocrisy munafiki subaya ewo Bono ahemfo bin emu ena ma sabri ahensem agentre hwe yena na brekum ha hema na sema oka yi so no de brekum hema onim no babiada onim ose obo brekum hema no onim doma hema babiada doma himfie onim chese onim ne ho asem krada onhia no babia krada sene usika na sebe sana oche na munafiki hypocrisy onko heaven aniam asema yena na brekum hema kan yi se ode toto ne ya na adoma hema na hema ketua bi kan yi ho a se na osibua obia na adoma hema odo wakotwa plot mienu ede ama according to the ohima otos mienu kan yi e won kira ha and the building plot e o sunyane ne potamu ha ba ko wanya ni cheapest kwa 30,000 Ghana cedis can't it is 300 million to be chop plot to watch 600 million Ghana cedis. What I say enu ochiri no oso be ware otu abofo ma ye koche wo neba nipa onim wodan wone no monkusu yantaforo saa chede we ojede on fa mountain so now so emfa hom se saa hemafo mienu twaka we eda omontem no muntie ye na brekum hema sebio kafrate etro a okodi no wo manhia na odi sa prekura o hwe na nim kura wo mfoni mo na ni masesa na brekum hema se o ko manhia ho na o ka se do ma hema ye madamfo pa me no ebonkusu atafre na mom no ono ne mine do ma na me so me mine brekum enti wo minkonwa sem ho de enya ade a ordinary tutumu a na nke bebo otu a na se de beyo na we kwa hwe tro kakraka wo ya ukodi e o manhie ejino uhu na adoma ahema obetuma akasa ne hobi na ne plotter atwa ma ho obetuma kosi dan wo so think about it obetuma kosi dan wo so na obeware no niemo ode beche no obesan de akoma nana bon uyo hema otie ku yakese so mo you enye you dabia me ka se ohene president minister MP tumidie bia ye dia shonsa bia no eye nyamsom Ethiopia wodi tumi bia esese suban de dit se nyamsuro ni anase osofo e asofo duma president die ya asofo duma leadership e asofo duma enuntima tro no oka se ohina ye be paw no ewo Israel na wobedi Israel anim no o mane mponko na tiase anam enoso o manati ase anam ne mponko ne sika edoso a na koma no ebefiri yehu anyankopon enchen enti leadership e asofudie ene asofudie ne ko wo ye hena ese wo bra a wo bo etese osofo wo ye president a ese wo bra a wo bo etese osofo wo ye minister wo ye MP assembly member MC o bra wo bo bia etese what is also for pepe na so for leadership
etisa asofudie nyamdwuma na ye nana Ameahene wo ye leader na semwe a wo kan yi a na Adomahema na hemfo ba ko di buaso ete wotui ye de tunsani ani ye career tse na medom su kono makuhu plot aye twa ma e won kira na mo video e de abeto ma video so magana fo nyina ahu nkrate wo ho a ye twade chewo a ne bonu ya yenti wo ko gina manhia se Domahema unim no na wasan ko di tro adabraka akase obi se obekwa akosom Domahene omes obekwa akosom Domahene wo house ho na Bono Regional House of Chiefs ne yesoma hemfo ho na omma besom wura. Wow, look at this. Hey, ija wo de ato brekuman mu asem wo ya wo kan ye na dija ato na se wo ko manhia no ugina simpi so ne kan okra nke bia niemom eye adwobre e wo brekuman no bene ato wo brekuman no eti ye na ne oda ye na Ameahene susu ampa se oda babia wanyina duru waduru ompani mfieso anka ese ode asundwie a ene kabia asundwie mapa ekowu etwa onanamom ewonse do na wokọ asamando na wonana Ameahene a otoso mienu obisa se ne brekuman no se na oja ano watima ka se mukoye no besum siesie akire boko etimeba no na adwobre na se kina onananom frew ne yebisao asamando kabarmu se brekuman no se na oja no se na obeka ozo brekuman de member de nam di jatu na ma pai mienu ba ko da tise kokwadu no ekobasa mi na Ameahene ebe she wadu nyam na ne obeka se brekum so member ye ne domantem kura na ya sei ho ifisa asema wo kan manhia no asei wo ne Domahene ne Domahema entem forever and ever na obi anka wo ne bohye no wiase amana man kambom a ye friend diplomacy oman bia wo ne bohye no esese obomodin sese afo no wo ne bentem wo brekum ene se kwa bohye ene nsuatre bohye ene doma bohye kese ene jaman eso bohye etinka wo wa hye so fo no de kwa bia obefa so a wo ne wo montem be wo no wo montem wo wa ya de utu anamon se wo ne Domahema mo fayonko adu adi ma wontem awo se montem wo a nka wonko twa plot mienu ama ewo kira ha na waare manhia ho na wugina ho wo kan no kre yesi pempen yesi ni pen wo kan no kre kre otumfo na yere obeku ana obebo otu brekuman na eda ho no enye otumfo na chichiri yo enye otumfo na chichiri brekum makonwa na eda ho no manso avira asokore ne bayo mo ba asogers munya obabi tinaye e na mamu bo makonwa se asokore akonwa na mo so abaye a se ne nka asokore nso nka akonwa ni ho ana asokore no mo firi baye na asokore dontenfo no mo ba na akonwa na ye biunu na mutabiri ba ko baye a dabi mo ba bechechire omanfoforo na mo nananom eto ni brekum enti munchi emom ne firi asokore na mo na nkyase wo akonwa ho ne firi brekum wakonwa na enye asokore akonwa ye kwase akonwa eyo oman biso akonwa na kyese wo firi saman no so ba na akonwa na da ho no otabiri de bae enti ba bi ofiri bae no ofiri ho bae no wanya akonwa ho ena wodi akonwa no bae na e bo akonwa foforo na ha de wa betena ha ena German hene wa mo ba bi atena
ɛna wo wabɔ wakonwa ɛna wote so kosi sɛ mmere no kwa ni mu kura du ba bi no kura sa bre na boundary eni ho no brekum wokosom German ana German na watwa asante abo watwa sokore abo ebiso obetena ho no more than 300 years ante hene wasi hoda mo na pramprao no a ono wokoboa the battle of Nsamanko ọkọ obi no nasida eyetiniye mu atete ọka se damia me ne medom ya akoko aboa sante hene wo fantesa the battle of Nsamanko nase masida ne tiniye mu atete de amempe de na to no ye be fa no kotwa ne ti hyewo esem twia ne bakorati de ka ho na wahe bonu ya ye kan da bi we compensation be na ye dia brawo mpateska be na ye dia brawo mpateska be na ye dia brawo slave trade a course wo wi ase in Africa for ina na ye kan say they should come and compensate us abrofo de yenka enti ye den omuntu ya yenka me pata ye aye frene reparation pram de mbode no ye sante ni twa ni ti one for reparation biama dia reparation or the brem and o pese o tabi woman na ko boni fi yasi ntino o gina manhia na o yanko brebo pa o na nama o dra owo mawu ne sunu muntino wo twa plot mienu 600 million edi a kwa wanye o kapre o be ware nso ono watoto ejapade esombo edi akot edi akopio so ene why Judas Iscariot wajina manhia ayinama na huna ni ma obetima hwe na nimbio ubetima hwe na adoma hema na nimbio no obi bia so ni hwa oyi nipa ma na wie eye kama Judas Iscariot oyi Yesu man Yesu odidi a Judas na no kokoro ne Chelsea ne jonko brebo pa ni Judas Iscariot ono ne koje bribe eyi Yesu man me ekoche no se ekobo na simio ede ne to no okoshe no ho akonfo bui andim therefore ekrese ono odabonsa jam nia ode ye Yesu ana anabi isenti no odabonsam jama oshi na obeshi sa Allah subhanahu wa ta'ala o se oshi a obe mane honam foforo kusi se dan kwama atimua adabeba Ahithophel e wo tro 2 Samuel chapter 15:12 e ko ono Ahithophel ono so wo yi David man e de na to Ahithophel Delilah ono so oyi ni kunu pa ni kunu oyi no man eje 100,100 pieces of silver Delilah ni kunu Samson oyi no man ede na to Delilah na ni anye wiaseda Samson wuye no Delilah na ni anye ni wiase a oba ye da kusi so ye den ofri wiase anase owuye enunti se wuyi nipa ma wuyi unipa ma oye munafiki se oyi o betray obi a asotwe a ediatri no enye asotwe a eye asotwe kitwa kra ya ko tresem no ma Proverbs chapter 19 verse 15 or say a false witness would not go unpunished, and he who breathes out lies will not escape. Proverbs chapter 19:15 or say a false witness will not go unpunished, and he who breathes out lies will not escape. Also obi obedia dance kumu enya de obere ode ne ho be cheno totroto obefa ne ho totroto ewo mprempre wiase ene dankwa matimwada obi a obedi tro wono umfa ho totroto tresam no ene ka
Quran chapter 4 verse 145. Or say hypocrisy and not betrayers. Obia obe betray obia. Or say the reward for hypocrites or betrayers is the lowest death of the fire. Quran chapter 4 verse 145. Or say nipa oyine yonku nipa man na wieye na katua pa ne oja atemwa dejam jano ni donko na mananu no jano na mano say the lowest death na mananu ase ho pa eno eho ena ye do be kwa akose we edi adanse say mi yuama ahye yese say ne kanokra yese ahumani senchene ohu wani ma do no ka na otwe wo ho ape na do wato tankuwa na obo wadapa enu bi enasi me twa sa video mienu we me ho adwiri me papa enti we edi adanse yese no kuridie anya duma ewo prekunkum yasem no eno ene ede prekunkum yasem no abewie sa abria ye nana amia hene wode sikane kokwa tuwu wode sikane abo prekuman tese kokwa tuwu no bakodaha ana bofre bakodaha na yebedom suko na ne yakobia ye de beba abeto atifu anim ewo bra esemu ebra no eye oda ebe ye ode he abakosem de nipa bia ni ho oman bia ni ho awabakosem emu de throughout na okra onye nipa abakosem nipa ne ya abakosem na se ne nipa etoda oho kyereo na etoda na oni ade no saa na abakosem tie enti wabakosem etoda onananom anije etruba bi so onananom edi awerho saa enetie enti abakosem eduba bi amu ede eduba bi so amu edo enti no se ye kan abakosem na babia ho ede no na waye hallelujah babia eho nyono no nso no na wasua bibi ayede wasua bibi afri what you say or say by the mistakes others do wise people do what? Learn sense. By others' mistakes, others also repent and do the right thing. Enti enunti ma Yesu history. Enti obi from so a oye no wona bakose mo eyi na bebrese no. Usua no aka se da bi atwamri bi atwam wesi nipa brabo. Nipa kro no oye den eyi na bebrese ne oye ye bra obu Yesu ba obu ye eyi na bebrese brekuman anam ya henen ya wo ye no nyina eye unfolding history nchirema mowu kono 700 years ibinum eso ekofa kokenkan emre bi atwam ne si brekum ni sa edete tesenne mo nananom binum eye ye mo ni twam an ne ye ka ho asem sa so na mo Israel mo ye ne chirima ebe ka ho asem sa na abakosem de enti obi bi a wadwen ye se ye kan wo history esa so history no eye de throughout bia na wo wadwen sa wadwen enisa enti no tie na comment section wo kire wadwen e wo buo ne bonya so a ye be bo wanse ama na wo kire wadwen e wo one new ketramoni e wa se ho so a accordingly no yese wo de kukurubiti ekoyi a ye de sotro ene bibia okwan ena ne twen so ebra ne po sa enetie brekum ade na mo jejere mo sa enya sante hene ne bo brekum man opokuaro the first obeto mo gu ho odwane awasu na mkotena ye pepease awasu yen dwenemfo ena na yete ho yen dwenemfo ena na yete ho
ye hina no di adim ye frɛ mbɔfobene enti ya na ɔte akomie so ye frɛ mbɔfobene the fourth ye dwenemfoɔ ɛna ne yɛte hɔ mo sogyafoɔ ɛbɛtena hɔ sɛ wɔn de tete ye gyamanfoɔ ɛna ma ye move kɔ ye nimba bia ɛnɛ yɛti ɛnu nti dwenem ye traditional council ye frɛ ne awasu traditional council if you say awasu ho a ye piase hɔ no ɛhɔ yɛn yɛ kɔkyekyere saa guru no yɛn ɛyɛ yɛn yɛwɔsufoɔ edisante hene etimi ntena mɔnfia nka sɛ ɔno na ɛbɛkyekyere ebirikum ɔno nsante hene ɔno bɛkyekyere ebirikum ne dame ɔba yɛn yɛwɔsufoɔ na ne ɛte hɔ wote aseɛ kora so yɛ ne ɛyɛ to wɔn dadua kora sofoɔ abakɔsɛm wɔn bɛhu na yɛn na ne ɛte hɔ awasu no mote aseɛ nsuo ne ɛda hɔ no na nwa wɔ ho eti yɛkɔtena hɔ yɛfira kɔm kɔtena hɔ na ɛsi o yɛfira bamprɛdasia ɛbɛtena abɛsim ɛsan bɛtena kyerɛ ha yɛne dɔmafoɔ no nyinaa na yɛkɔbɔ yɛn ho adwa wɔ hɔ yɛkyekyere ma yɛkyekyɛkyɛ yi mu yɛkɔ ɛbɔ bi yɛkɔtena nsuo na ɛda hɔ no na nwa ɛwɔ nsuo no ho bebree na yɛka so yɛnɛ yɛabɛtena tete no sɛ wokɔ kyekyere kuro a wokyekyere kuro no ma ne bɛne nsuo sɛ ɛbɛyɔ na woanya nsuo ano because abrɛ na pipe ne ne korɔ ne ba ɛni hɔ na asuo a ɛtene ɛna ne yɛ sa no enti yɛkɔtena nsuo no ho no ne ka sɛ o nsuo no a yɛabɛtena ho no ɛnwa ɛwɔ ho enti nwa nsuo ho na yɛabɛtena nwa nsuo no ɛna ɛyɛ awa nsuo enti na yɛn yɛ dwenfoɔ yɛte hɔ ansa na asɔkɔre dɔnten mo bɛtena hɔ enti sante hene ka sɛ ɛna me nananom na ɔmo akɔkyekyere adeɛ a me nana kɔgye yɛ me ko agyema deɛ a ɔboa wo nana kɔgye yɛ dabɛn onkai ntibina wɔ ɛyɛ dɛn na brekumfoɔ yɛ ɔmo kantam ntibina 1887 thereabout yɛbɛto hyɛ brekum so ɛma brekum gyaman hena agyeman a ne wakodi wɔ a ɔkye saafoɔ no domu mɔm kɔsom gyaman hene agyeman nti 1933 a brekumfoɔ mpanimfoɔ mo kaa sɛ monkɔ Asante Confederacy no mo kaa sɛ mobɛkɔ Asante Confederacy akɔsom sante hene deɛ ɛne nka mobɛkɔ akɔsom gyaman hene agyeman you are former overlord wote aseɛ mo former overlord no because ɔno ne to mo danua sante hene Opokuware the first ebedua mo hɔ ne 1743 no mo no wɔnsi hɔ bio ntɔkɔ a esi hɔ biara no wamɛboa mo ɛna mo a gyaman hene mo asase ɛna mo atena develop apem saa bere a mo sɔrɔ mo tabiri mu case a mo se yɛde wo kɔmɔ nhyia mo tabiri mu case a yɛde mo kɔmɔ nhyia mo kɔɛ no hwɛ deɛ akɔto mo nyɛ sante hene so na ɛbɔ mo man hene 1901 ɛna brekum mo nya man hene broni fitaa ɛna bɔ dɔma bɔ brekum man hene nka broni fi kɔsikɔkɔ kora nka ɔde me kɔsikɔkɔ ka sɛ ɔde mo kɔhyɛ bia ya nkwanta ase no adɛn na sante no wamɛka bi ama adɛn na sante na mɛka bi ama brekumfoɔ sɛ ɛmfa mo nkɔhyɛ bia ya nkwanta ase because ɔno kora sante no kora ne wɔdwane ɛkɔ yɛakye no domu ɛde no kɔ sikyɛs dɔmanhene a yɛfrɛ no ɔpɔn yaw ɔno na ɛde nam no tom sɛ dɔm ɔnte aseɛ ɛma dua brekum ɛnkɔhyɛ dua ya nkwanta ase brekum ɛfisɛ brekum deɛ ɔyɛ ne tehyeɛ kronkron prɛko apɛ na nnɛ ɛnu nti ɛna n'adɔm ahema bibia na ɔpɛ brekum asɛm kɔsi sɛ otim kɔtwa plot mmienu ɛwɔ kyerɛ ha ɛde kyɛ ɔkwa na nnɛ wɔanya bibia mo wase a nka bɛbɔ no korɔ no hwɛ animguase a wode kɔgu no ɛwɔ manhyia sɛ wonim no da wonim baabi a dɔma ahemfie si yɛsɛ Daniel wobɛto boɔ atwa afufra no ɛnyɛ da no ɛna ne mpafe ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛsu yɛ nanam yɛ ahene aba no a wadua agu hɔ no ɛnyɛ nnɛ ɛna ne mpafe ɛbɛsu na ne mpafe no ɛda w'anim a ɛtwa mu ɔdɔfoɔ subscribe na share na ma atiefoɔ nkaeɛ enti kasɛbɔ bi enti brekum konwasɛm no ɛna mahyɛ aseɛ no mɛdom sukɔ na brano ɛnɔkwasɛm ɛwɔ mu baabi ɛkɔ ne baabi ɛba no
me be ba beto atiefuo nim ama niemom aye dobre because e basa no a enye dom no nyina ne tiase ebiru mo abrochire ebiru mo amanone dodo no entiase e de na si omo wo amanone ana obiam hyehyewo ba be wo Ghana ha kra be yam chire bi no ma om te brekum kronum ana brekum traditional area no kra dodo na entiase na mu nkyerɛkyerɛ mu no eba ma ntiase eye adwuma saa no a na ede adobre na obia anyaniti adidi enti afutu a metu ne se brekumfo mo na namma ya de om de namra kwa so mo miemfan mra kwa so na minim se oba de beto supa aguso ma bibia aya adobre me de kase ebo no besi ya me damose me mambo nitie adehye